satisfied. Penny wants na fie Emma aseduamfo Blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sane fa NYANSAPO Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro manto me ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya